adankra ensia de ahye ewo Sehwi Akaaso ye no wo bekwai wo bebie ni anwa so bekwai mansini mu ewo atoye Western North Mantam no emu ayare hosam Adom TV Kasee etwaso wo mu a wote saa efie yi mu de won ho anka nanso onyapade pii na ahye ewo Sehwi Akaaso ye no wo Sehwi bekwai wo bibia ni anwa so bekwai mansini no emu esimra eka wo mu a woniema yi ahye ebi wo kire mu se ekofo sika bia na eda ne honom ni nyina ahye a ede wo hawo na abre ne pa ne se ne ko che mu se obi mu ami o na me ba ne ko bie no so ko bie na ye nyina ye dwane ya ne gya no e sha ase se edare yentimi amfa ye hwe yesika o ye nooma o ye bibia hye titu kura no ye dwoku obi me na misi o musika ni nyina hye onu podi eminim ano enye sika ketewa ni nyina hye yeso metonam enam amakofo esi wonya nam ketewa ni nyina hye titi adafo amoa ye di kura edi baby a edi ye ho to kura no edi mantimi video because na me okra wo so mantimi am yeso anye ani iska no anhwe but you say iska na wom no na dos no free one na say ye hwe ba bia enkura no betimi de omo agu akoda na afi ye hu anamo a betu afa nti ye hwe ni na hwen ya ma de achi hwe ko se me fa se kwa me ne mu hia ya me de mama de bo mo na okra ni mu no